baby abobia so no se mo hye ejewa mo pie na mo baisia babi na namba wi a na mo so mo di agro kakra ye jade kakra madaruma ye jade kakra obia we di agro mi be di ma go ndi mi ntina for mo Nana eye omayini rupon enkonya rupon one ni ma ana wo mo ba no ene ye won funu bebre wa e mo wini Nana Soglo allo toso enai Oman of the traditional area. Oman Sunni Vice President, Porta Regional House of Chiefs. And now, Medical Swaka, Sabarima, and J. Otosu. Hello. Okaida, and every great for any.
America memu and all. Now, also so.
Hello.
Your friend me mama sewa. Se mo hwe me a mefra kokko e na tuntum ase. We kire se enne ye weni bremu. Se mo hwe dabo ase a na ye da sebre asare ba a otoso miensa. Rara man hene a wenya ne kura akọ nti na ye wa ha sei. Na se mo hwe me nsa benkum su ha. Ochia me edu jemfi e wa ye nchen. A ye ba bebisa no ensem ba ku mienu miensa bi a e fa rara man ho. Nti me de kasa mo e kire nana no ne ye akasa. Medam ase. Yo me nua ba me da ase. Edi a me din e de ochia me edu sei. Anko bia he chia me eneme. A me kana nanom ho e wo rara krodua mu. Ene da dwabo kese a ene enura na oti kokoso etu kokofuhene okoje asuo eba rara Ansante mu ha ene nanan mo hia nopa aya mamre ne amane a ese ne fata so hempo kese e da sebre Asare Baah rara mahe e da fom empanum no amamre ye nopa be nunum a na eguso yakosesa ye ho nananum ne emrante e wo krodua yi mo ahemafo emampanyifo ye nyina ya hye patakare asen abeya amamre etoso mienu afa na duro miensa so atu yensa frɛ adehye a etwa ye ho ahia enkure wo ye ne omo ete framantem ha fi ha kosi krache mahe edwa mu ha daje ni hokra a ebre edwa ya sabre ya boy wona ye ne omo timpantem ha no eba ede wo mo ene onyam ene omakwanya etwa to ede ma rara mahe da sebre Asare Baah se wo sa hwe ye chi a edwabo kese nana okoje asuo eye kokofuhene nana no ma efi kumase emampanyifo eka ho wo modudu okra me ka kra na ekọ enipa be ya diosia ese edwabo kese ona eguso a ye twen wo mo ye ba be ya mamre etwa to okra ne de jada sebre Asare Baah ekwan enti wo hwe edwam ha kete enyonkro ositi adowa eno ne amamre achene a ye di ayie no ewa ha enti sabre nana okoje abo enam kwan so a oba eda mu nyina ase yo omaya de share rara mai Ghana mai Asante mai Ochiame achire yen ensem neni so nti sesi a ye wo otwen ye ma ye twen kokofuhene ono na ye obi a otumfo etuna esi o se ombra medi ene jumede imu hene enti ambra ye wo twen ye mu a ye bon se agro bebre e koso ositifo enjonkrofo we try se rara man ye ya de she kron medam ase ye frɛ me ma me sewa enche na urupon baby amobia mu kimra di mo na se se cheba na de kuka ye na ediwa yawe uwa na me traditional council say ye pato na na bikoma eno mpanko ni se obo kwa ewo na enti o mada roma almost second Daruma, and you said it and I say,
Nana report entry. Jase. On so about Ara. Jase. Sese. Samuel. Benifua a year. Asante yawo mema mienu pe Asante yawo mema mienu pe Bema ofikosi onkuje suo kokofuhene aya bema onu lechi yawo bema sabu chukwu akodia aye kokofuhene mawuhene ono enso aya bema edi sawu jina benshia now kasana kasi obi se bema bema chi mama se seri bakoro oje bema ni yebi
1,000 Ghana cities, million, edu, 10 million cities. Agrade also 1,000 Ghana cities, million, edu.
Yo, Ajama, Worawora. You do the same thing. You do. Now, say about that's what you. Yes, sir. Say addition. But sorry, Mama Baba Bechia. Tell no one tell me say what you. Bema translate say Rara addition. Uma muso.
Sabre, Kayuni, Adonti, Nana Secretary to Otoso and 9. Only lawyer or saying Namia. Only Dasibre, Omo Equity, Ringway Chambers. Ewana, Oye Juma, Dasibre, Juma, Worawora, Fuvian Tuata, 8 and Kusian. Now, over way so Nane or Ukrainian some million 300 Ghana cedis. You're the bad. Last respect. They say in the commandment, and every hour, a year, and now Rama in Biano. But more than a bed, maybe another is here, but I'll be. No, Worawora, the attendant said, or 2 for any Sabi, Ansante him. A year Normandia. And year battle, almost a set year Biara, Worawora could not so for who ran at that hall, which I actually know. It's a woman in science, yeah, they bremo. It is your chair near Manu, near the moon science and Mamma. And science and your call. Just 1 year break, and do you chubby. The more you trouble you are, a friend of cold run on chain. No, can you walk out the chair? It is Siano, say and chair near Mano, and from Musai and some mamma. A moment you try being we are. Which me go side. Sabi, 2 for Sana, was moved on in Trebin and Mokosai. Mosaka, we are Sana, Mokosai. As also, me are the Jinahi. You saw me show 2 for near Mano, Musai and San, the Bamano. Why? To want to boss answer. You said it here on the way. We can't take it. Oh, yo, Nanano Worawora, Nkonya Sufo. You can't go to Sufo and country, and you could see the last point. Yeah, Mupese, Mukosai. Worawora, Musa Esa, Bama Betty, 7 for Mammo, Dominica and Kusai. And you roll up in front of the Samo, Musa and the Kuta, a branch with them in chain. You might do Musa and Sam, now for Mugaka and Kusai. The most. Afe na no JPR to Worawora say so the million ba ko snap pentu. Afe Asatoma, we are making say ABC ni na yako. Enti Asatoma so ono 50 Ghana cedis snap pentu
lawyer Osei Namia Waya Adontehine also Adontehine Kajebi million Kajebi Traditional Council also 2 million snap pentu Tapa Traditional Council also 2 million and a snap pentu Afesu Koko and 2 million snap pentu Apesukubi mine in a also million snap pentu Nana bis Nana Bra Krachura also million enum Afelipe Traditional Council Nana Soglo Alo Otosu enum also 5 million in Konya Rumpon mine also 2 million snap pentu enum ye Castle Bridge Afe Che Ora Che Nabusa for 5 million Mori Traditional Council 2 million snap pentu enum Doma being in a also million bako what divided a time a duno 9 fe any Ujapo Tedra Mambra Chatwo man ananum any Dasibreno and an anonymous Akoya or Madame or Mubay. Say Nanano from the Omnadin crack. Ye, I said, ye na Nayana Mikasim be said. Sebi you are down, Ubika said, Sebi Winning Yansa, Unity water. Ubisi wa Boa, Uniwa, Ubisi wa Bonia Academy. Nanano way, Bonia, Omako ina ye, Adia Omako ye, naturally say, Woman Nanano, Insumo, a Viamo, Babia, one in an echo. It is not your own. Sabri so am away. Burma of Ukasi, or could you so kokofuhene mine? Also, Otumfo, Niniano. And then the Tebusia, Unia, and Nimpon, any kokofuhene, something and kokofuhene. Do I the NHS something in one or the name what you are not a year or more and so on. Nemo said a bayer, Amma, you may dear no accord me quanso 1 Bema Traditional Council Kokofu Omo Baah, ye crying 7 million enum snap pentu. You also a Boah Kokofu Traditional Council. Also Boah Mediacy or Saberma. That's the bread, Asare, that's the boom, that's the name. For Nana Sadima, this idea, the coachere, Bema and San. Na coacheba, Oma Betnasi. Na fi eye krani enoma so yachre
yɛkyerɛ wie a Madaroma na ɔmo de 2-4 deɛ ba yɛde 2-4 deɛ ba Madaroma obiara ɛkyerɛ deɛ bi Chiko Gosu, 2-4 state to Jabi. Probably Asante. See, if you are not doing I said, friend to one Tintimu. Emma, I need green penny for the green hima. Emma Nasuti, and Pa. Obano 2-4 senior in the side said, yeah, let me jam a while. Sama name, you know, maybe be a mamma. A bear mapper. 2 for my buyer. Wasn't going to serpent. Whiskey, Strada. I say, Raw Rahima. I'm not this year, man, member. I'm so much there. Snaps, Pantumi. Whiskey, sir. I hear cream penny for. Also, my dear. South Country. For 2 folk with a boy, you said, yes, Worawora, my Kodawo, and the Catas. This is a foot road. You pay your Asame, 2 for you see, now Worawora. Then I'm sure of you. Then I will tune for Ekasani. I say, Worawora man, Emma, kokofuhene. Asante say Worawora in a friend into my bunkum. Who's an idea anymore? Any Worawora hima. Eba, tune for by Sina. A year. Oban so Casa di Bia wa German. Ona Odawo. A baby Bia man. I want to do. And then, what here? Oh, did I see it? What did you be? Tune for Baah. I saw my Worawora here and got that I will. The boy into my. I hear my so into my a poor and that's all. But Worawora in my Nisa Pentu. And on that this year, and penny for your walk, Roma, almost that Pentu. And I, and that's Rada. Whiskey Strada. Went to Whiskey Strada. Who's a Strada? Bonisa, Pantu, and Penny for I Worawora, almost a Pantu. Snap. It's a foot roof. Pleasure, some Yasa, Nimu, Orida, Worawora, in Aquano. Nobody now, tune for Econo. Wadawluma obetia ma be ma atemi wura migina ha migina ma na afie ko bi se wampem sante himenti na migina ha enche bia na be ma e ma na bere wa sote wone Worawora ma hima ne Worawora hene Worawora ampanimfo e ma na hima sote so ono ana de Worawora hene watwena ni akebai na hima bu na no na eso hima ma me baaya wasi bema wagya bibia ma bema se bema nye no wanka se wagya bibia ma no nti wo hwe ne sa na yi mama me baaya wasi bema broni Strada saa na Worawora hima ene ne mpanimfo wo mu broni Strada saa na hima ne ntuma afuo po saa na nsika futuro pregwa dunsia de odigya na ade kwai Mama, it's over. Then I hima I see no. I see one now by vacation said Worawora hima. Messing say Worawora him in a friend trouble. Also when young quine man can say over I won't pop. Then to my pop. Remember, once I said that. Hima on him penny for almost as that. You took a foot through. Play guy Dunsia. Or did ya Worawora him? Last year, Bru. Last year. And any more should be. Let down me as you say. A dark party says to so won't be. That's it.
Mr. Midama Utumfo Bofo, now what's a era, a dear, Nana Sante, my dear, so much that's you. Utumfo chairman, Adaroma, Ubechi, Amato Bema, of Equasi, Okuji Asio, kokofuhene, Nananom, Worawora hima, no penny for, Adishia, Madi member, Okronima, and your jump for. Semijana, the jam or Timo Coso. Utumfo said to Chubby View, Kobe Asante kokofuhene, Asante Merura, and Tinam Jina. Or say, one tear chew, one tear crabble. Who ya saw no one in ya. Kokofuhene. Only Worawora hima, Worawora penny for the Bushia. The Finawra. Woman, you're born, I say. Worawora mahene. That's a bread. Sebi of Flannan to money Tintimu. Pennyfosi and from Chuso, the Kumklawa. Utumfo so a tea Saman Yeno, because he said, Hudrino. So I said, was soon, sir. There's a never been here, Konomukra, Sabri, what here? There should be binti. Was in a Bema Kokofuhene, Miniano. Warning, a country of Jamanimo, and then a Jama. Could Jamanem, maybe be asked in Yamaho, and Baah. Bema Kokofuhene, and Domo the Bear Kruma. And yet, how much or buy. And we also saw Baah. That's a Bemen salesman as I know him. We did a painting. Utumfo Mami Baah was it. Bema dear, Asam share too. I will host them to what you can be. Don't know what to so you can be. As Oma Bema Bankasa, Bema Bentin, Bema Mladisa. The problem is happened. Whiskey Sada was it Bema 1 year? No point just of here. A fair Worawora hima, and the Worawora this year, that's what I say no. One so much there, snap pen to me, you know. Whiskey Sada. Worawora penny for, one so Musa and Son. Snaps Pentu. Utumfo say Worawora mahene mu a okonsiado ni ejansa amna kodoma ni kodawo bowe se biaso ni bakata na so no afi sika futuro ye ni panyina na sabi ewu a sika futuro dwa wo mo Worawora mahene woni sika futuro ne hyane so na so pie na nanu nsamo a mo se ahyenso no bɔ ne mama so na ho se ampa o fi Asante memu ne bae Iska futuro no pie bia asam yenu o de besra na Worawora mahene mo de akonsie do akɔkyɛ na nanu na cha madaroma se bidina ha no Utumfo na mansie na mde abomo das Mijina ha mijina ma na afie ko bi se wampem Asante ma inti na mijina ana anu ya enche na Bema Kokofuhene e ma na ehima sote one Worawora hima na Worawora mpanimfo nyina e ma abrewa sote so no na ade Worawora hene atwena ni ahwebai na ehima bu na eso na ehima se nana wajja bibia ma fisa ne banel prekope won ka se wajja bibia ma wonti wo hwe wo ha ehima me Baah ya wo se Bema wo snap strada fi so no watwitwa bi nti dia aka no dia aba fato okonwa ase ne twa bi saa na ehima ase Worawora hima one ne mpanimfo musumubro ni nsasrada monye sana na ehima ase ntoma afuo epo
Sana ni sika futuro prede dunsia ema ya hima se do dija na ade ko nyina no no otufo ne nan ma ade na me pre omo yo eda iwase let me forget apa ni amadiko Ikoma traditional council no anana intim da omano no omsu omkrense million and 9 yomude reboana edi akata ye da sibre asagba otoso nyensa yakata no tikra Asante man musha mensa benkum so ha na nana poku ochiame poku nana da kompra chiame enti yene no baba twetwe nkommo ne ye bisa no amane a omudi fi Asante mantam e de brarara man nana chiame me mama kwa eba rara poku ha yo ya na oye man Worawora o man here wa free mono also Asante man council ti bibia ye bia no wo ye bi se nana otumfo kwa de committee ma nananom a o man here Asare Baah committee be nine no da o ka ho bi eti nese wa free mu a ese otumfo te kokoso de hye na o mo ese otu tipa eba ese kono anya kwa no otu abo Baah no bekyerem no ye yi ti otu be ma kokofuhene se o mra no machine na asete bia eso ye bia eso ye na me so bi ja na da kompra wona konta se Worawora adibie dikoman wada o ma no se utumfo chia me pani wada o ma no di bibisi a ese bi bibisi ne so no aba do wanti me amante do otu me ada maba bi gira o se na da kompra die ye doti yi a ye ne so Asante de ye doti yi a eye eni bresem eti nana wakon esum atono eti na bibia de aye black no e ga first no kwa akedi ade bidie aye nanim akwanto wotuo no esum atono eti tedi ase nananom ayokofo pa obo ya de se no edi mfra kopane obi a obeba ha bia so kura eti na ye ba ne agya nana kwa kura wotu kwa okwa kura ti tu no kwa piao Mijisa omade hye na da kompra chame poku ana me ho ne ayekoso rara man nyina na da kompra na ye shero ase e wa Asante memo enti enne na da kompra chame poku na obesi ne so na de amanebo akobot otumfo enti enne se mo hu idwa data ya rara ye ne abre se krodoma endo manfo nyina ase se mo jam ye ma nana da sibre Asare Baah otoso miensa yeja na chi kra e don man ase e wo adwuma pa mo ye de boaye yo man de share rara man Asante man Ghana man yeda ochiame opoku ase we chire yen enne butayenti a ye wo ha medamo ase
my Ghana my sesi ama baba du rara hema jase hema hona yene no baba chiche nkomo efa ene da sebre Asare Baah otoso miensa rara my hena wenya ne kura akọ acho me ma wa ha enua me pa acho ye frɛ me ma me sewa na me pese me mbisa nsɛm bi a efa ene dwumedie yi ho yo na me sewa ma jase me so ye frɛ me na na abra fusua na me ye jase hema wo produce Nana aboni di wasan chere ni di bre rara maimu. Nana me pese me misa ose da sebre Asare Baah otoso miensa wenya ne kura akoi. Ede efutu e na wo ma rara mai Asante mai ne Ghana mai ni na. That's it. Yeah, me wo kan chere rara mai Asante mai ne Ghana mai ni na ne se. Ejuma bia ye de be sha won sa no se wo ye ni ye. Na esiane osompa da se bread sum rara man de sum Asante man enti na samre ye nyina wa ha ye jamunu wo asitra pa ne niema pa wa ye de abo akuro Yo ye beda nana ase efutu a ode ama ye ne betie wa supem nana ye da wase yo mesu me da mo ase se mo abe ye misa interview The woman, Warawora, Asante man said, and Campum Wohui, de pa, Unyado, de pa, Amamra, de pa, Amamra, and Amania, kokofuhene, then Penny for Bayacha or Ramano. Now, just I was Yamamrano, Yakitamu, yes, ye. Ye better. Oyo kohene ase nana ye da wase Sidaya Radia pacha me ma wajo ye frɛ me ma me sewa pacha obebo wudi no wabo ekra ufim ani wudi bre akyerɛ yo ye frɛ me nana oseba no me ye be ma kokofu ene na donte ene nana pacha ene adekase a esi orara man mu ede efutuo na wo ma rara man Asante man ene kana man ni na yo kakra medimi aka ne se rawra omo tibeke mu ache omo ba ye no ye wa mamna ni bebre o wa ya apa me fan se afa o mani so nti de mesro me ne se yam se be ye omwa ni ache chro mama mre no ene de ya be ye ya disua de kese pa che se ebi si rawra mamu hada se o man hene ya obesum kuma se wa firi ama otumfo atuni ono ane wo fa ya gogofu man hene aba abesim aba be gina ho aye kase ente se apesire be ye ni de be ye gina nana ayo otumfo ntina gogofu man hene obeda hade aye sa ne mane me nyina ba sa ba kosem kase de ma rara man kase obi a wa hu sa de bi ana wa hu biem ana wode afiri ya se kire se ehemfo nyame adom ye betena konwa so ayitimi che we kro di benze fi be aduanan asa na odi film etimi che nti bi o obi o ha no adi fi aduasa fi aduanan ya bia na wa hu biem nti mesre se obi a oba ha bia de ohun ye bia wontwa ne photo wani so no mfa ntu ni tim no hu se ayade kese pa na wa be hu obi a wa ma ha bia nso so no ohunu se next time se bibi kese bi se a obeba no aba be hwe bi no onu ahu na tena bibi ni ane na nanom watimi de aka kyerɛw se sei ni sei na da sei e course wo rara man nana meda wase e efutu a ode ama rara man menya rara hima baako e wo mensa benkum se a me pese ye ne no ncheche enkomo emfa enye dwumedie ho nana mpacha
bɛbɔ udi no wabɔ udi brɛ ɛwɔ raraman mu akyerɛ. Yo, na de sɛ wa champo ma. Me free Shiewu ebushie mu. New York. Anso me free New York na me bɛboa dwumadie. Me nua bɛma ene nana da sebrɛ Asare Baah wa free mu no. Nti me ba abɛboa na mapia ama dwumadie no akɔso. Na na sɛ wa champo ma. Ankɔbia hema Yɛda ankɔbia hema ase na mɛsa bisa obiam sɛ wofi rara man mu ana akɔdu New York a ɛde bɛ amane na ade bɛbɔ rara ade hye a ɔmo wɔ New York man mu. Yo sesi adeɛ bebrebe ɛna mede bɛbɔ wɔn mo amane efi sɛ saa bere yɛ wɔn tumfo bia wɔ ha sɛ Asante mu kokofuhene kontena se man obia wɔ ha yani enso aso baba yani aso enti me kwa menya bi aka ma twa video so enso ya me de kɔbɔ wo mu amane ye bɛda nana hema ase sɛ wenya nsɛm bebra akɔkyerɛ rara ade hye a ɔmo New York ma mu ɛne mfoni bebre nana London, New York, Chicago, Canada. Yedi bibia ekoso wa ha ebebo wo mu amane kokofu man kontuna se man ya ewo New York yedi bebo wo mu amane na ye beda wase oh meso me da mo ase yo me ade share man Asante man Ghana man tete amenya rara nkosohene ewo berema ousu aferi yene no ba betwetwe nkomo efa raraman ene asem a esi wo kromu ha Worawora nkosohene Worawora traditional council nyina nkosohene ne na me de medwuma media ne se me pempuntuo ama oman no enti ebra enana yi a ene okɔ ne nsamanchi ɔte ase no na me no a na yɛ adwuma sɛ mpuntuo bɛba ɔman yi mu yɛ bebree yɛ na edi na chi ne suso no kakra na edi no kɔ Asante yɛ kɔ yɛnkyire kopie kontra se kɔhwɛ hɔ ansana yɛ kɔ ɔte kɔkɔ nkyɛn ɛkɔ sibri bi kyerɛ no a ne obiara hu sɛ akwantu a yɛtu ya yɛ ba ha no yɛ ma no kwa sini niema Worawora ekita ewo ade fra omanta mu ha no eso bebre ajapade bebre wo ha eno na ba besom oman yi ene Ghana man ene Asante man enti ne asem ya briche ya aboya ye da sebre ekoni nsamanchi nyame sra omanfo a ne se ye nkamom yemfa nkabom enya nananum nyina achi na yemfa nhwe mpontuo ewo man yi mu school ko eniema bebre yewo district hospital yewo district police station education secondary school eniema bebre wo krom hanom eno na me nkoso hene me gina ho sempese saa niema nyina koso yiye enne yensan mfa otuo nko oko yetuo any pen any pencil enti me pese abofra biara a yawo no wo oman yi mu no okɔ school no hunu nyansa na ɔde ni tuo ne pencil no ne pencil no aye tuo a ɔde be kita ni watumi akɔna nim sese abrofo nyansa po bebre aba oman yi mu a yɛfrɛ no ICT edame kuma so bebre se ICT center a yɛwɔ okromo ha no yɛbɛ pagya adane no kura ayɛ no ICT training school nima bebre hɔ a yɛpɛso yɛyɛ na mesrɛ omanfo sɛ wo mes gina yachi ye nyina mfa nkabom eni kwasafo djuma a na Woraworafo no sɛ yɛyɛ daa no yɛde asom ama mpuntuo aba oman yi yo oman ade hye yɛbɛda berema ousu aferi ase enam nefutuo ene abakwasɛm a ɛfa raraman ho a ɔde akyerɛ waka akyerɛ oman Ghana Asante man ene Ghana man na yɛda wase wonso yɛda wase oman ade hye yɛbɛbisa nana din ne ya wabɔ ne dibrɛ ɛwɔ raraman mu akyerɛ yɛn
mede nana kwadwo nyaako etu so 9 me na meyɛ apagahene Worawora me anso na meyɛ nana dasebrɛ funeral planning committee chairman sɛ wo na woyɛ nana dasebrɛ Asare Baah ɔtɔ miɛnsa funeral planning committee chairman ɛdɛn ɛna wobɛka akyerɛ raraman ɛna preparation na mofa mu ɛwɔ mra nana ɛkɔ ne ban mu no preparation na mofa mu no betimi aka bibi kakra akyerɛ raraman ne ehu de ɛbae yo ne ɛwɔ hɔ ne sɛ bra ɛba sɛ nana kɔ na kura no na ade no na ayɛ kɛseɛ amayɛ ebi sɛ bra yɛde yɛ ho kɔka yɛ nuanom asantefoɔ ho no bibi nsi saada nti ne yɛnhu ɔko a yɛbɛfa so a nneɛma bɛkɔ yiye a mfumuso ɔmma yɛ afa nanso asante mammoa ɛne Worawora man moa no bibi akɔ so pɛpɛpɛ jojo a ɔhaw bia amma mu yanya akwansidie bia wɔ yɛ akwan mu asida kɛseɛ kɔma His Majesty otumfoɔ ɔsɛ tutu ɔteso mienu ɔno na yɛ Asante manhene ɛne Asante manhema ɛne ayokofoɔ nyina ɛwɔ Asante man mu ɛne nititiru na berima ɔku di asuo ɔfe wɔn mmoa kɛse a wɔde maayɛ wɔn na ɛhyɛ yɛn nkuran na wɔka kyerɛ sɛ yɛn nsuro yɛbɛtumi ayɛ ama ayɛ fɛ na aba mu saa nso nana yɛbɛda wase ɛwɔ nkyerɛmu a wode ama raraman me nso mɛda mo ase pii sɛ monya adagye na mobaeɛ na mobɛboaeɛ na yɛagya yɛakora kwan korakora meda mo ase sɛ yɛda wase ɔman ade hyɛ raraman Asante man Ghana man yehu nana safo a arewa a ɔtɔ so mienu Worawora hema mepɛ sɛ yɛbɛtwe abɛn no ne na twetwe nkɔmmɔ ɛnam ɛnɛ asɛm kɛse a ato raraman na mpakyɛ me na waje ahene wa na mpakyɛ me pɛ sɛ me yo medamo ase bɛyɛ mfie bebree ade akɔso ne yenhu bi da wei kyerɛ yamamrɛ a Asante man ye na ne ameka ato aso bi mu ne sɛ me ho adwiri me sɛ minnim sɛ saa na Nyankopɔn de yɛbesi enti nnɛdai me ka ama amansan nyinaa wiase nyinaa ate sɛ Worawora yakora ɔkɔ akura Nyankopɔn fa no nkɔ asomdwie mu ɛma ne mmɛma ɛsɔ dwumadie mu nyame nka wɔ ho na wɔnhwɛ yɛ so ekosi sɛ yɛ nyinaa emre no bɛso na obi ahwere bia nso so ne nsa bɛka aseda de madwen ho dada minnim sɛ menkɔ afie mu sɛ dean yo meda Worawora man nyinaa sɛ ma nkola ase sɛ wɔn aboa na yanim anwu ase me de no nko ana mehwehwɛ na wɔn ate yanim bɛma ɔkogye asuo kokofuhene otumfo nsi anamu nso ehira kɔma no otumfo a wɔsoma no mo bɛyɛ adwumadie yi ɛmaayɛ no ehira nka otumfo baabi a wo bia ne maame nana afia ampemko bi sɛwa nyame nka wɔ ho ɔma wɔn patenten da mo ase yo ɔman ade hyɛ yɛbɛda nana safo a arewa ɔtɔso mienu Worawora man hema nana yɛda wase nso me da mo ase bru yo ɔman ade hyɛ yɛne nana ɛba abɛtwetwe nkɔmmɔ na waka nsɛmfua bɛyɛ miɛnsa bi a ɔpɛ sɛ Worawora man Asante man ne Ghanafoɔ nyinaa ɛnte nana from point Worawora jase hene
Aboni di akyerɛ nana kansemfo amba ko mienu bi ɛkyerɛ araman ɛnam enedwumedie kɛse a akɔso wɔ kuro yi mu. Yo medase medo bibia se na edi kan twedi ampo Nyankopɔn sɛ nnɛ nana firim bɛyɛ afe baako nie yɛtumi ayɛ baako ne akora na ki kura na afe baako no yamfa no ahogono so emu yɛ den pa ya fam ne titiro ne me nanso sɛm yɛ gyase hini deɛ ya na sɛ me yɛ yɛbɛdɔ bibia ase yɛbɛdɔ tumfo ase asanteman nana kokofuhene ne mrɛ ne ne dom Worawora obi biara ɔboa ya yɛtimi akora daase breki kura no edo obi biara ase Nyankopɔn ne yɛda ase sɛ daakye bi yɛbɛhyia edo obi biara ase Nase oda obi biara ase Ghana man Asante man Worawora yɛda mo ase sɛ maboa yɛ ne akra daase bre Asare Baah Worawora hini echi kra yɛfrɛ me maame sɛwa daase bre yɛkwai so kosa wate jama dem we fari no sorry ba Worawora so ma dem we fari wate